ba edeba Nkuranhyensem dwumadi a wo hwe wo Adom TV so ene dai ame na asese obese o mere kakra bia ma me na me no de dwumadi we me a me de dwumadi ho kya me edin a meje so eya nita kotego wonim se ye nkwada no ene ye fomo a ye tia yen etenten yen na ya desuade ti na je afutuo efiri mpani ho ene de mi bi so asem bi wanyini wa wo hwe me mesra bi se o wanyini me kase wanyini a me misa enfere do a wadie ye wo mpani ene wo mpanimfo empani yo ye wo mpani ne wo mpani yo empani kire se obi a wanyini wo mfie so ena mpani yo kire se obi a wo yo mpani nyoma kwani a wo fa so dwene nkwada abremu e system won say wo nyina ye build system bi ma o kwa afa so dwene kwa afa so fa atenka kwa afa so kire nyoma ase ena kwa afa so kasa ye kura ne nyina fa no your system na ye nyini yesu so no system ben ene de bubura the way you think, the way you reason, and the way you speak is a system, and you can block your own system to your greatness. Mami fa nkotre konkromu na men ka sembi enchrewo e wo Galatofo homa 8:9 chemu ba akoko o say what am I saying, or what I'm saying is that as long as an heir is underage, he's no different from a slave, although he owns the whole estate. Kosi se obi ade wono wo nyiriye no otesa kwa kosi se wa ade wo no wo nyiye wo mpoye o wa tinkamu o kasemu ne wonne ye ne wa adwene mu no wo ya kwa to so me o say the heir is subject to guardians and trustees until the time set by his father. Na essence oda so ya kwa de enti no enkrofo be hye wo so adi wani atan wani a chere de abrabo be ni se obi chere mbe ameko edum pempenso bi a chan fie dum wotwe e se otimi gira mra ne ka se me mabrabo akura mensa ene gina abrabo ya cheche mu ye watotofe wa nye wo ho e won kwada ye wa basiriwa ene ye wo empo ababaawa ne enyampani ene nkokura senti a cheche mu ne se abribia won ne ese wotimi yo sebe ye wo wa ya kwada nga no da nufu ano obi na pema wo unyini du ba bi akwada obi na Kenya wo nya na wo kodware eko school no apewa no aduane ama wo na mpo obeya ababa awa no sebe uja sam kwada ni oma ne gu babi se maba mebre e kran kwada suban ba ma bi ka se nkoda onwene hu mpre no akoja mu ama no obi ka se nkonom se onyi hu mpre no akonom wada ne kwayinsani esanse wuntimi nhye watenka so enkwada suban ya wuntimi nhye ho so no ena de anyini ne na wada ho ya bre o woni wan na bre me de me mre wo bra wo bra bo mu afiri wankasa kwani a wo fa so kasa wutim kwani a fa so kasa kire ho se dia wo kire ne o ma asefa se dia wo fa so bu bra no ene wo bre abrabo obi amebu ama obi o me se poto kasa bia e kan me de se o say life is what you make it yourself. Simple pa ma yesu nsane mra asase so a na won fa yaresa entwa te se okromu a obi a onyi ni da se ne ho beto no gidie ne de to aba ade e wo soro na ehu ne de to aba ade wa obunsam jam miensa ne pimpim enwo obi fie so onyusu odi nyina be sabro kwase ahu bo aba abrabo ne sika na asa na o se obi na ayamie beye bi ni baabi beye na se kire ye obi a wo bra ye yo beye di kan ye wankasa ni a wo sai wa brabo eye wa dwene a wo dwene wa tenka akanya no ena sadia wo kire ne o ma asefa ene wo ne me say Ghana aye wo no ma me koso nkire wo. So when you were underage, you were in slavery under the elementary spiritual forces of the world. O se na mra wo ye akwada no na wo ya akwa wo hye wiase tumfu ase wo hono. Or say when you were underage, you were in slavery under the elements of spiritual forces. Obi a wunyini ebia no o hye summu atumfo ase. Wanyini apo adwene mu aka ankonya so da masofo nkasa woro ho aworo ho. E na osofo so awoyesa wanyini apo watenka mu aka ankofo bi se woro ho na nna. A woni Nyankopon asem tia. Empani ehye mra edi mra so wo mra obi nyina wachi. Wanyini
on driver can also read what from Sakwada, hey, my idio, when you who are quada. When you know, we can't anya yeno. Son bet transfer, I have an obabayano, who can no ebon and so we are quada. And quada na precope were a pen tokwa, a sense of bianco ye, and penicin cunya, a pet and semasachere. And quada kakra no possible, and now I may say, no switch raman sign in peninsu. Penimu ejina wa kwano, a pa cadie. Epe hunu epe nyansa ne kasapa eno de bubra ya braba yebo ino. As long as you remain a child, you become a slave to the systems of life, and you cannot operate as a royal because your system is blocking your progress. So okoso ya kwada o wadwene proso, so okoso eye nkwada nioma ekire nkrofo, so okoso se wo dan obi no ahwe wo no, so de da bia na yenye maame ena politician we anya maame ena we de ontimi muame ho na emmoa wo, wan ena emmoa wo de oboa wo no so wan na eboa no empaniyo ejina woni a wo gira won na so epa akade ebubrapa na wo je akiri emanchirimba. Though you are made to prosper, your own systems you are holding on to is keeping you. Me see so you mean football baba sha de bi say e ba football e under 17 meboa woni a eni mfe de oso ekono ye wo team e bosa ene wo bibi so a under 20 woni a enya 20 ene wo Black Stars adenti na ye under 17 just under 17 wo no mpemu nya de ne na won sua hunu e wo empo agokansiem no enko anim enti won wa na wo hyiahia ena Black Star fo ne empanimfo a won no mpemu ade ne me kan wo ye 17 ko Black Star ye bebu na mu bebre ene kwankwada subane ene nkwada kasa ene nkwada ne ye a wode wade kwa adwuma mu wode bubra nti kakra bia na wona mu abu no wada fom kakra bia na wotatemu no wo so wonan wo fom esansa wo mpoye o wadwen ponso esansa wo mpoye o kasa na wona ye mu ntino kakra bia na brabo abo na ada fom ehu be hia sa obe free 17 ho anyina be 25 na for 25 for esuman emu mabrabo ayeboe ebetima ba se wanya 30 45 ba wadwene de atosi wadwene de atoba wadwene a wodwene ne yankwada adwene wo kasa yankwada kasa ena watenka yankwada ateka na obi ahun wo se panini o emfa ho to bi a wo mu e bia wo panimu bi a wo da adwuma bi ano ya na wahwe usubane nse usuban uja manchirima e bia wo ye ja wo ye na usubane ena obeja echira manchirima ebia wo obi adwuma ma no enya subane a eyenkwada suban eba na say eba treat sa kwada. So put away the childhood things, separate yourself from the childhood things, distance yourself from the childhood ways. Tugu osi emra me yakwada no medwene sa kwada empo mekasa sa kwada na metiasem sa kwada na menyiri yi maton kwada subana ajeje mu enti ono a na sinkete etu na ajeje wan tuma ajeje wobenya ho wan sinkete antu na ajeje mu a sa subana ebenya ho. Get it out of you. Get the childhood ways of thinking out of you. Make wo bisa me say na ni akwada kwambe no fa dwene we bisa ho nanu a ko sha consider bi no kwanso na kwambe no fa dwene ye hey amani huna ba da bi pani gina wo bisa say na me ne den na mabunkam so akade be na be hia wonsu enchira consider se wonsa sifom a na da bi nkwada na esu ebe ya oya de obebe hu de na de obi say hey me pani se me pa kande ne mmoa na me bunkam so wo ye pani mu a se enkoyi a entoba ha enyamu se bisa ho se we de aiden de na kade be na be hia suban be na be hia me ankasa na me de bubrase ye nyina adwene ho sei a kabrabo ebe ye mre ye nyina pa obi adan no ye nyina ehunu obi se ye nyankopon ye sum nipa ye ganya me sum na odan obi a ye na koa wodan ho a wo ye ho akoa esom ho ebubra. You cannot survive by just leaning on others. You cannot survive by thinking like a child. You can only grow better when you lean on your own strengths and wisdom. When you change your understanding and perception of life. When you change the way you think about things.
when you change the way you speak to yourself and to others. Opesi ehunu se wapo a. Said ya wo kasa kire ho wotim. Said ya kachire chenkrofo. Said ya wo kire nsɛm no se wo sisɛm. Wadwene a wodwene se wodwene mpani adwene. Na mpo wanya sɛbe mpani ɛso nneoma. Abusua wo de oyɛ pani mu ntimi da se wo hwɛ amie. Aha ɛna meja wo na dai so. Na me konma kan sɛn. Me da wase se wo sɛ wo mmerɛ hwɛ amie. Na me koe badwa modwumadi ekoso. Ma me na amo ebo amo Adom TV camera sound na MC akwakra Priscilla me da ase. Aha na meja wo. Uno nyame enti